ekosihe ye nyamia shato ho no hey wonim se hwe ya na enipa nsua ade bafo akokra se bi meso su kakra na me ga je na saja adwebre na sansem no a ya na ekokoko no bebre ya na eyentro ena YouTube for no ena ya na sometimes omuma problems bebre ACC ehemfo akasie no entem mena nanom kwafrafo ehemfo akasie no yakasa sabi brother asa mena na otumfo Asante hene kasa nana Techiman hene ekasa nana Dormaa hene ekasa mi akwaketo ya mananta komena na ho opemso mese nana e bana woni mi kasa o ma me hunu se Techiman hene akonwanya keto o ma me hunu se nana Dormaa hene akonwanya keto na me no kasa kwa wo kasa kwa wo bo mudi nana wei nti ada na ntokoi wo se Nick minim sinana bibi wo baabi yehye baabi enti ma wona na me kwan na mi nti bi wura sansem wo mu nana Techiman hene ne doba pa ne me nana Dormaa hene ne doba pa ne me otumfo Asante hene ne doba nana ne me wo be homo a na wo se ye nim de baabi anema no firi ba ayro hopa enti ma ye me ho se omunyina ma me kwan a ye be kansem no mia me wurawura mu a ma bibia to te se de na da no enti empire me bo me se nya me se oma YouTube for yesra omo obianfa nituo ento fom eye nana Dormaa hene nkrofo nana Techiman hene nkrofo abonofo asantefo omo wo abrochire Saudi as omo wo abrochire nyina wo ye broni o wo ye asantini o fa utuo to ho na ehemfo no enye boni bia na nkura na ye di ase no ena ye keka omutibom ese wotu wona monda da kura wo pese asumdue ba sa ahemfui wo mo entem ma tuni da mena na Dormaa hena kasa mena na kasa me ko owubia me ko ha me mbago Saudi ase mi nya obia ne kasa fine na ma hu say ye niam nketenkete ene YouTube for ohunu bloggers sabi brother asa ohene onya akura se bia ohene be ye bibi na ebi ko oba kan obabi ayo to for Asante hene abi na Techiman hene so the same na bia asemi beba na bibia si na bia baako ya de obi atibi yare na bia baako yare na ehene dodo se na tese ai ohene bia sabe otumfo Asante hene bete se ohene da hospital no ba boni katam se ei minu na yare do ba ko hwe no na ade fe we ohene ya wia na sabe producer YouTube for e ma de no ekoye abusidie na awre ho nana se ade fe se otumfo Asante hene ate se nua yare yade kakra abonu na o se ei me nua o ha na odim nika no be ho no be ya ade fe akochia wie na o chia wie a na ebia blogger bia som na kan basa na ebia nipa na ohene no go ohene ko hwe no ohene ka se ebia me nua panyin na be hu abehwe me na you know at time
I am telling you. Anybody can make carrot. I also make a time. So they say because I didn't know. Fair. So they say fair. So ohene. To sana mo. Adena wo. So opo ohene samwa. And now can be ma ohene. I also come out the near Basa. Mr. Yena bloggers. Macho. Answer na bloggers eba. No 2 verse and hene wo ho. Ni din wo ba bia. Na Techiman hene wo ho. Ni din wo ba bia. Na Dormaa hene wo ho na ni din wo ba bia. So they say and this nan kura ya so aba. Na say yes ye beboa. En kire say e wo say ye beboa say ade no. Sabi ya kakasa ba ako. Ada ne ye ntemu tete. Tabela samba otunvo ko ho ko say otini ho. Osobu ya meka ba ako. O ka jam say mamu ba bi ni agro. Na mo papa no mu hene no obume. Ena mo hene no o kasa kire mo a mutie ti mo bia fa me media agro. Di dagoma ne o hene nka samba ako. Dormaa hene kasa o hene te. O hene kasa Dormaa hene te. O hene Techiman hene o kasa na nasote. O mu ya busia. O mu ye nipa baako. O mu timi dware kra bom. Andi ada na YouTube for mboti makofa ehemfu yi na mu di atem mesrew wa brochire wo Ghana ha ade na ekoso na nyema yen obia mfa ayinto na Asante and Bono Youth ye be kan bomia na me beti sa foundation no wow na ye ni esumo mo na ye yi sa problem ni nyina afiri ho ti mesrem from ne obia start say oboa me ama yetime aso ofo saade no obia nka asem de emfan ehemfo no ho obia nka asem de emfan ehemfo no ho why na bibia anya fine ntima ba na ya aduda ka ni na yase ni kunu ni Techiman hene Techiman otumfo enua wonu de we hasufo why Techiman hene hasufo David yo hina ka chala meka e ba chaw yo hina ka chem o hene otumfo se ni nua ne Techiman hene endi se unua memeto unua yira sa wo yire endi na se ye nyina ya ankla ye tim na ye di abufuo na ye di niema bi ufiri sa wo bo o hene so na wo ha no sana na wati azie ufiri sa wo bo otumfo na wo ha no enti de be kan say de ekoso nyina anya ma otumfo it's not good enti mu nyina momwa say obi be wo huna Dormaa hene ni otumfo o problem obi huna Techiman hene so they say me o hene ka kire me say ni na Techiman hene me ko na Techiman hene ho me kwa dwan no wa chiama me we no ya ma me bibia enura me wo me fie otu kwan oba pefi ma me ko du Hong Kong menti mi anto Techiman hene ato e di abra me Saudi ase oto di abra me ne da baba me say hey nana let me friend me say nana na adia me ko du Hong Kong menti mi anto na o di abra me na say panyini di panyini Saudi ase na sa etan we nyina be ba se first na nkransan ne Techiman no ya yini nyina free ho and this me cash money monyam say ye be solve because ye na yesum nananom ntia fe na Asante for ni Techiman for be ko Asante for ni nkransan Dormaa hene be ko me for me na Dormaa hene be se na o hena hema no monyam maka che me na me na ma me kwa na wo so wo say hey me so me ma kwan enye fe Saudi ase oso ba me kwan oh Techiman hene kwa on ka ho sesia amanfo asate aka ne ho nsema ma on so jigaba Saudi ase me enura me ko Techiman hene ho me ko na Techiman hene ho me mfreze na me ba o me duru ya pe me na me ba Saudi ase o ma me kwan ma me nsuo me san wi biscuit e wo on kwa na akore ya fa me nko me do be ko de me pe bia na de ma me
na no me kwasra no e kwa na me de otimfo nkra ma no oto si ya o se ah ba bia sikafo no wo no asase bi da ho me wa asase bi da ho no da asase na ma me ko bo ohini di o na o tan ohini a o ko bo ni di o de asase be ma kura be ne o hu kura be ne enti adan na yan YouTube for enkura titi wote na nanu dia huhu na yese no no me ko ye keka nsamwa na kura ba ko eyi YouTube ensem eguso tan na me se na unua nim sa de wo ho hwe me kura me fere ye niema wo hene ye bini a wo hene nka so dia se na wo hene so de kotra okosari nua so ade na mo san de ko ya asem a etan so dia se enti no misra wo ankasa bo me wo afidie no anu o hye oni media ohene media no mo nyina mo mo me na omo wa broche nyina nsom so dia se wo ya BEMPAH Asante and Blue Youth ya BEMPAH na many founder a me teki sadia no me so me sum me ngokra no yenti no omu jimidi ye best top sadia no wa wo pesa oje den wo pesa oje no me no tokune bibi wo wi ase akonwa no bibi wom anu o hye saudi ase anu o hye na baburu mu kwa no sa ukasa tia panyina sanye dano no me ana meboa empayinfo ni nyina omu ni problem eyeyen ena ya fa telephone ena ya di display ena ya de koto ho a na bia ya di ohini bi atem na nipa bebira abehwe na wanya sika ketuwa bi na wagu akonwa kese ehu fi enti boame na ka kire YouTube for na big ones no mu hold free as say Nick me kasa free me nananum etumi mu aya me na Asante hene na Dormaa hene na Techiman hene me kasa free omu ho say ya behwe say ye be protect akonwa no ama obia nya omo enka assembly be gu omo fi period ya wie me da se baba I don't know